Agya what we. He said it doesn't matter how much it was sold for. Really? They are taking it back. Really? 15 stones of gold. It doesn't matter. Huh. You think I'm gonna give it back? Ote, sikakoko, mpua, edunum. Are you going to say the Kunya Bemombi? Woman in tears, yes, you have not dear man. Or also for your Kunya. He says he's here for an exchange, bringing the money back to take the stool back to the people. I don't want the money back. I want the stool. I'm leaving with the stool. See, Moko Surubafo, Akunyano on farmer, and on Piscanos. It's a Kunyani. This guy's not right. He's not well. Let's keep going. Oh, Jim, Eboa. Tumuda. Sanoka. Tired of this nonsense. There's 3 of us and 1 of him. Okokrodoma wabua mansampeo. Ye no bebe si amadu for Kyekyeku. Emwani na kofrobo. Acheche de minkwame furo ya nawai. We na manje ede. Wo de didi na chi. They be wan so afa friend na nsa. So sanu akọ. Aba ba ka kire ma me nya ma me na ya manu no. Me ni wo wan ba ka kire oni. Wo. Pansa. Atenga. Mansa. Atenga. Ahopedia. Na uko ni sen. Wa di kura mi ahefa na me. Ko champo asisi ya mkasi ni ko dosi ya mkasi ni champo. Dabi pedia wakano. Ni ko nsi. Wai. Ayo. Amemle. Oh. Nse mi no mi enti me fa kwan fin yi so. Yeso ofa nche na me ma fa nche. Nyese e bepem. Ma son ka hwe. Ala de na menga. Asenga bibi ayana. How do? Ai Matias. Wonu ka so bi ade mamu a o sai yi. Bi ade mamu sai yi. Ai de no ya man. Oh. Ai sure na metujuma mi di no be bi bo ame ana. Sole ame kwa ba kofo mi si na ema me no aduane mi ko nsuo me fa ha mes ne ha no. Wo be bo ame ho no ma na no ma beda wase. Atenga me ko sensu aba be o da fu aduane wa na ma me nko na wo kasa wadodo ade. Hwe. Atenga so mam kwa na me nkwana me pentem afa na me ko sensu aba o da fu aduane o. Mere ko ma me nkwan. O pesa de we se do eno so de no. De aba ama ni pa kasa nkwan na aba eno so de no.
penny to me in another. Who call up at night, sir? Oh. Okay. I'm saying, Master, I am. What's the young woman? I remember you can one. Akua, as a second. I say, I'm only big to be natural. Go back to the hammer. Back up be natural. What's in the washroom? And a baby be natural. Back up be natural. And now, you started free for better now. So I said, let me say, between an anomaly. Na di busa di nti omo so misada yen ba children here Mujidi wa wishi muse bebe mu bia ngu hey say na mama biti ma bi so da ye adi Kiki pass it. Okay, I've been the view. Okay, baby, I think have been here. This baby adru ya be nwari Correct. Samenti me wose so baby na abidua mu nyam bia be kana koma atodia ni etinye hu asese dwa na kofi asomdwe Mabeka hu wa haide jidi se dana na enje yebeti bele asamuwana sembeno nsese nyalo fana mfakora Ware nyefe are nanyim basa she hey so wa nko se meti di dwe awura wonu mu no me sira se dem kwa ko so no se pieni ha ebi o se o asma me ka kire okura ampusu so kena na e ba so sa no kono no kwashi ehura we mu e na wo pira kono na se wona ankasa no botai nti e ba ehura mu no enka wadwendwe na wo mebua kama twentwene se wa mpe ba bia hey premi emebuntom so ya wo ye no Attenant to Akona Jiwadine, me who are the way on Decrasida, and Akona Jiwadine. Baby, What, hey, Mr. Meniable, baby, you me, Chanson and unknown baker be actually Sini Panoa, so I didn't have dreaming mouth dream. Okay, ha! Omne. Pia. Nyame bi ye jama sabe mu anenti ase. Edomo amote wo mugu. Kwa bintu mu omoko. Ujiji se ejina pa na musi. Na sanse yenti amebusa osa anu nyina ko wi se. Menyi ni se bia asese dwai. Na ma me yale yi. Nse mi am gina wo sisi no hu se. Iwe di mu nyina no. Na ho ye. So, no ye pa. Ji.
Wo hene. We de wada ma me ntwa no. Na asema obusaye. Me ma onkasa enkwa echi. Ne kwan so ano. Kosi se, Yura. Nana no madaroma, enya humobro bi o mahu yen. Ama watimi aso. Na no nkyere se sabi. Oyona ababa beto kuri so anase ya besinsin wiem no eto atwa. Na wo hene wote ne mpanyinsem we. Sabi onana no ma omudi kan betena akonwen so. Wo hene mintimi nkasa wanim. Nanka nukureni ka meka kasa pa. Kosi se jase a waka ho no medini dwuma. Wo hene yeno ane se na amene. A watimi atam sabi akonwa tuntum esi konwa dem asesedwa eboye ho ban. Na wo hene wo de sabi otafracha wo de bronifita agimi kura no wo ba ye kuro yimu ye man yimu ebe peska akọ. Na wo no be peska akọ na timi diska akọ na bere wa baba beji akonwa no a busa ho se de antina o tu sa na mo no. Hweso o kan he. Hweso o kan he kire me. Wo hene me se wo ti akonwa so ntin sem bi wo ho no mu a mi fra ne ntoma. Na kameka okasa entwe ye kire se ebasa no no ma adwuma na ye dia sa ma me mi wura wonim tunti ne de ugina no na sabi ye nkofo bi hunu bia ma ne medi anim na sabi wo hene nti jase na ebe kire onyansa woni wakandifo wona utu sami ye di akire na afia de men a woman is so mammy did win and means a sanity. Women says Jay. Banco could have them no crowd yet, I said. Many cram come. Women says, Sabby. Sounds a Michelle Bois or Castle by Mamma and it says a micra bomb. What, Henne? It's in as a man bassan. What, Henne, we yama med you yaw. Now, yes, I'll be man some for a ho or baby or more. Put your one. Mentino sab dabiunti wo hene na sabi bibi sampo a mini kure yaniwa mina dia hinta kokko mehunu na nko hene betia me na so se menhwem sane kwa so a na nka mpo se sabi yo stafrache sika mpo aburo ni fita de ma no esombo ana ensombo wo hene sabi asem ya ma enti nka oni jase mo de fa me kon ho enti sade dia bi wo mu na esa nka some so a no hene de oye hwehwem de opepa ne nsa ho kwa na wo hene de wo poto no wo kiri so de bomu ana na afia de na me nkwa kiri se mi wura asem wani kwa se wo na so na nka wo se friba sabi aksan ke fira hemfo nketwa yi bi so na nketimi aka wo monim nanso akoye ne ntikuro no so na wo kan ma na ka se sabi konfo ko nkuru nanso wo hene na kuru wo no apasa obeyane de wo hene ba ye me na meje machiri ntampia eba ye me na me konkonwa dem konkonwa kase me kona nanom animu a wo mo kasa manim twi manim me nya akoda die si onkonwa dem de wonni ani ene wo hunu bi me ye de senti na wo na sese de agya me asaba mu ye me yapa ne se ye me ba wura wo ka ho bi na mo ma ne ko sese so mo ba wo so mo ye dan wo me nim de enti abasa sese ye ne de Ira. Die ehuhia ne die wom ene se yebeda nananom asese ne onya ahote. Na wato. Dia kade ma ye kira de bia wo se me. Me de niam agu akwan. Enche. Me kide nananom di. Na wa abeko. Mekọ hene. Wonko ba bi omo ko ye nka. Akọ de wo. Wa hene wo ya ne jase ase o. Na sa wo hene sa de wusidi nkomo wudi wo nkomo emiwura wanimu a mesra me kasa man kasa ya facha me nanso wo hene nsam bi mfata wa no akonwa a wote so no miwura masamanfo kasa nkere wo ya wogu nsa de miwura wogu nsa makonvo nigu wogu esa otena nanom ne na ten samanfo ne e wo sa nanom ne samanfo timi kasa fa omu ensam a wo keka no ensi so ma miwura se biribi nso kire wadwene a mesere waburu sere wanya ado wonti na mekom kuroi si ho kire me
na enni nkomo ensem fata na enni nkomo enfata wano wadama asɛm bi wɔ hɔ no mu a ma no yɛ me duse mɛka no wɔ w'anim etimi sere oburu sere wɔ nyaado ma no samanfo nkasa nkyerɛ wo na nneɛma akyia mesere nanteɛ awo uko bi agani nana atenga aso w'anim nyɛ me fɛ maka kyerɛ sɛ yɛ a memmunumra sɛdeɛ w'anim teɛ no ani muna ɛmfa na mmerɛ ho paa ade obi ewo mu kurom ana minam nsukwan so na mehyia mansa timi hu na mnim sɛ ɔbɛbɔ agye me so na mebɛn no bɛnam sɛ mansa wamfie me ana wanda mase wankae kora sɛ naano yi wode ntoma bi kora brɛ no ayɛ me din wanyɛ biribiara kyerɛ sɛ ne nsa ka biribi atenga asa wo yɛ ama waso ayɛ dene wote kurom a wanu sɛ mansa wɔkyerɛ no ho wonim sɛ ɔyɛ ɔba a wɔkyerɛ no ho yie ɛna wo sɛ ɔba deɛ wo pɛ no na so ɔpɛ wo koraa ɛnyɛ sɛ ahyɛseɛ na wo hu a ɔbɛseresere abɛtete n'anim ama wo so ate sɛ ɛsɛ ɔbɛka sɛ wo koraa wo fa buo ma na na sɛ ebi abɛka sɛ ebi a off enti saa deɛ na wɔyɛ no wɔyɛ biribi ama wohu sɛ ɔno no wɔyɛ ɔba asɛm a wɔkata ne ho sie hwɛ ne ho so yie a wɔngyegye mu ma mmarima basabasa so wɔn mede ntoma no kɔmaa no n'ani agye ama wada ma ase sɛ mɛda wo ase enti sɛ wɔhunu na wɔn ana wase a ɛnka hwee wɔde aseda na ma me ɛna made abrɛw ɛna sɛbi memi yɛ dehyeɛ no ohun ya sɛ de obesi ne mi akasa ne sa no no bɛkasa enti yɛ nkakra enti ohun no kura wo yɛ bɛma a wankasa no bu ho a kene kwa sɛ wɔkasa no ho mpo ohun na no wotwam na ɔno nso wo sɛ wɔn so yɛ obi wɔn so kyerɛ wo ho na sɛ woyɛ sɛ wo kokɔ fam akyerɛkyerɛ no na ne na yɛ sa wɔkasa wo nyi nipa bia wɔkasa tumi bia ne hwee ne wo mu mɛnyɛ yɛ saa na sɛ mmerɛ bi waa na ɔtumi fo sɛ obi kyɛwade a danase ɛna me sɛ wedi aseda no wɔde nka de ama me ama de abrɛ wo nti ha ne sɛ biem atenga na wo presa wo presa wo kwayi me mpesa wo na ni anje ho na onse won titwi na me kana se ana sɛ abrugu yɛ wo nana ti me nya kwala wo do wasema beto manim ɛna mgusu na meyɛ mam so opese bi gya akyire di aka na menya akyire wo ya de me sema wani nje na wo ba de saa no wote oba de wonya ware no saa no de wo meyɛ no ho ayi nkyere wo so wo kyerɛkyerɛ no ho saa na wo ba te ɛna mansan so nya oba bi akeka wo betimi ne na didi saa agoro no wa hwɛ oba wo gyina hɔ kan wakoma to wo yam meyɛ bibia ma wo hu ba bi kora pa men kasa no pa twam ɔno akasa wo ano wakasa no ana akasa no fi wa na wafa wanfi wo so twam kɔ ɛnyɛ hwɛ ma na hawo ma wani nje kora ata mansa ni gye agye wɔn toma we hu pa hwɛ sa pepepe akyɛdeɛ foforɔ na yɛnsa mfa nkɔma no sa pa akyɛdeɛ foforɔ na yɛnsa mfa nkɔma ne mpi so na ɛnyɛ kama why Abi nso akyɛ paa o ura abi o si ewe ni o wo ko ba bi woni nipa ne nan wonkra wo bi ya no wasɔre kɔ nda okwa na ya da hinti wo mpeso be nya na ya ka ya dwene na se wo ko ni bibi ye wa ye ko kan ya sense ye ko hwehwɛ wo hefa owo kini ye ko hwehwɛ wo Nya wa na sa tuwe. Ani ma wai. Ade. Nji de se de oti hoyi.
honhombɔne bi na yi me manim e dia ba betena ho hwɛ me nya honhombɔne enye ne mo ne ya wono ye honhombɔne onya me nya honhombɔne oh afi do yi mi me nya wo hia nkasa we onya me a Adoye, abrebe na ofiri hase koe. Ma me muso ko tena chiro kakra. Ti wane mu se wo bai. O yana ki so de ne se fa me ho nyina.